Frame Nana Emisa Ejim Mejoso. And then Yareshe a summer eda eponoswa. Na yedidin komo afa Ɔkasamu ehu. Ɔkasamu ehu. Eno ho komo enene yerebetwetwe. Na sani eda meyɛ no mema wo bɛ baako na afi yɛde adesua no ahyehyɛ so. Ene ba mede ma wo nie. Aboa yɛfrɛ no kokosechi. Ɔse sɛbe ɔde ne kwasea repanyi nkyɛ. Aboa yɛfrɛ no kokosechi. Sɛbe ɔse ɔde ne kwasea repɛ nyinkyɛ na aso. Yɛnhwɛ ene dwumadi ne. Sɛne mede kan no yɛrehwɛ Ɔkasamu. Den ne Ɔkasamu. Yɛka Ɔkasamu a ɛyɛ asɛmfua anaa nsɛmfua bi a yi adwenemu bi adi na ntiase nso ewom. Ɔkasamu eyi adwenemu bi adi na ntiase nso ewom. Yɛnhwɛ Ɔkasamu bi wɔ hɔnom a ɛyɛ nsɛmfua na yakeka abom. Bi nso wɔ hɔ a ɛyɛ asɛmfua biako pɛ. Ebi wɔ hɔnom a adeyɛ asɛm ewom. Bi nso wɔ hɔ a adeyɛ asɛm nnim. Yɛnhwɛ nea adeyɛ asɛm ewom no. Nhwɛso ne kwadwo ada. Kwadwo ada. Ɔkyena metu kwan. Ɔkyena metu kwan. Ni nyinara adeyɛ asɛm ewom. Ne adeyɛ asɛm nnim bi ne aden. Hena wohwɛ saa Ɔkasamu yi a ɛsan so yɛ nea nsɛmfua na ewom no ɛyɛ biako ne bia. Nti nea me ne wo ahwɛ mprempren no ɛyɛ Ɔkasamu. Ɛyɛ asɛmfua anaa nsɛmfua bi a eyi adwenemu bi adi na ntiase ewom. Ebetumi ayɛ nsɛmfua, ebetumi ayɛ asɛmfua, ebetumi anya adeyɛ asɛm ewom. Bi nso wɔ hɔ a adeyɛ asɛm nnim. Na Ɔkasamu yi a yɛreka ɛho asɛm egu ahorow abien. Ɔkasamu a yɛreka ho asɛm yi egu mu ahorow abien. Yɛwɔ Ɔkasamu tietia na Ɔkasamu tenten. Ɔkasamu tietia wɔ hɔ. Tida yɛbɛhyia no yɛbɛdi kan hwɛ Ɔkasamu a ɛyɛ tietia na Ɔkasamu a ɛyɛ tenten. Na afei akyire yɛatoa so Ɔkasamu titirim, Ɔkasamu kuma. Saa adesua yi ɛyɛ ma adesuafo a wɔwɔ SHS, Colleges of Education, ɛne suapɔn ahorow ɛyɛ universities a wɔn ɛreyɛ twi baabi a yɛdui ɛho hia paa ɛde ma saa nkorɔfo yi. Ɛno nti woyɛ obi a wopɛ sɛ wosua twi ɛkɔ akyiri a ɛne yɛtwi adesua no na mɛkamfo ɛde ama wo. Yɛbɛsan so ahyia bio na yɛde twi adesua ho nkɔmmɔtwetwe abrɛw. Medin de Nana
emisa eyim makraw. Bye bye.